Yamamo akwaba. Tumilikande share ne ewo Facebook no so a na ye DLFM 106.9 na yemfa kasebo no enchire mankasa ensumum. Yansha kasebo na se emfamfiri otimantem ne nkopiem ewo Nkwanta South mensinim na nkra abeto de kasebo pono so echirem sei. Endrada menteme ho asibi etumi sore yem. Efa busia ewo Nkwanta South mensim manam so manipa baako de kana na atim. Wahwere no kwa ofro pinso apebiom da sesi no emu edin ye pa eye municipal chief executive edman Nkwanta South no eye Joseph Antwi na da maniboi etimi editu dwa na nka na chirem sem endrada ya wada ahomache beye no mienu ena menteme ho asibi esore ya na ade hia busia ba kwa Nkwanta kroduanum eye na adwo gogwa pa kama na wonom agya yam festival fasha afibia do omudie no wonom etimi no maye ho bibi na agya omabie anopam na no ana busia ba akosore se da bio yampene kura ukogogwa pa akwakobie yam festival no wo mra momunim sei ekwa ya tima ya fa ne afa ade ntina mo nkwa mokwa sento mampene no ene ko fa mentem wase man nam so to kwa sura meka se die enipa ba akodi atim kaja wahwere ne nkwa kura na ka betodwe kirem se meka sempo no ama mienu ba ko pre mo oten pa na ba ko mpo die omo hu babi mpo a wotese wadwane afa se nipa ne se wawu osu onwu ye nipa guso mo hwe na nya de omo hu na kire kwan kura na ka ne kyem se ba ko mo hu na ba na kwakoto ayaresabia mekese no oje arhwe na MC Edman Nkwanta South eye Joseph Antwi ne ntentofo kasa na okire mi sem wadom guso eye adwumaden aboa mentemo ase asore wa Nkwanta South no eto etimi atwa ne yankwa homa no so ne amane boni otonkra edifri otimantanim the day at the Enquiries mamol do abonam na ne sere na ken yankodi nkomane mi senda nei asemo asi emu chechiremu pa ene sei nana Eja. Ma how? Mejoso onam to say. Yami adom na so e. Na kwakwa ya no musta. Empanifo se de okwa aten. De oba aten. De oja ho no mo nanete eno ene eye atentu do na mama mi sa wawiai. Nkwanta na nsa kakra ntam de na nka osomdua ba. Na de na efiri suru betwa ba yere ho mabara mo akase a mekese ne Nkwanta ntokwai. Asan ama no hu bi su bi wo na okina ho no bo de aboye nkirim de pa ne kofa bae. Nkwanta di said the okay na ye ina yin say 2022 2023 be 2024 na ya dia asunjwe eni hono ma mpanyifo education po ebe tu hono mo education mo papa ko pin say even po na abedun brebe na wasa addition no omo enko keteso eye enyumbe no na oma sorry eye the following day eye no nsia na eno na ma eye no ana itu na kwakotru ba bia etri da na beye otili nu ana nyensa ntamumpodi na eye regional security committee for together with eye oti regional council ana matunsa afa afre eye afanya sayi nikire adele chala ana afi actually say mumbre na yentana so because yin na yin say afi bia na ba afa she ene de santa wanta waiba exactly ye kwakwa eye bayre fu from de wasi enu muntana me mbobo adwin say de ya afi ma obi ya na adwin say okwakwedi eye bayra fashion na mpampa ayinfuyi esua omu entuma abebepie mu e regional coordinating council omu regional minister owura eye Jopon Kujo ade anu bye ma omu nyina agya tuma ma central fompo ebon wo de so afami en say nyina agya tuma sa afi we de obi na ya na adwin say okwakwedi bayra fashion wo Nkwanta na ekoba hen say enra na ye say eye afa baako eye ye nuanom eye actually for sale omo bayre no nyankoba hye omo nso to enti no bayre na abobọ kama na omo beye amambre wo eye adwanom say de ya akuafo betimi atu omo bayre no omo di abadwanom aba beton eye ejoda ede yedimu yi na eno amambre na omo eye ewo adwanom no na chala for say baby asase impo no ye pre afamienu na na afamien say na pre na mumu ababe kutu dwa inu se muye afase na mu patre se edwa no ana kro na ababe da no mu dia na eno na edementi mu asibaya enu mu kasa ide obepima afa amonfo no mu wa chiri omo wono mu dwane emma dwane ntimi dwane nkwala esu na ophwe se nya se intervention of the municipal chief executive so ra Joseph Antwi ni regional coordinating council ni mpenyimfo and on my intention my reinforcement if voter ready who ababe kanwa minua
ebi ankanda ne ye ka no say ebi nipa baako na hwe no nkwa na oba baako so apa de ebi ananka death records nanka ebekọ soro sin ne ye ka endai Nana kin ma mbi sa wo enti anopai wo na abutu nkwanta efitire nreba ene mentem ho ase ne eye hoyi ahodo ekoso no anopai so do ani bo apro ne sempa na nkwanta south mensin no ekọ ho no msisi Enquires south no near ye catch ye from which DLFM and away was into no in Topanya dear a many obepim one quanta abani and samampum and quantan kajina and nanso anka 2018 pomo press and Kayanfa regional capital with regional capital and from Brown Quanta. Oh, Bibia offer Eastern Corridor Road, so Econ of every North Eba and Quanta, we take at the video when you said and Quanta, and they will do and Quanta Kruma done in some pum, Untisa and Mopo aid and issue. Yeah, Ubenyati was soon say, Idia by Mofono and a Tramo and almost a rain, a just a few. Apart from anonymia. Okumupu na edu no wa wadwen se ukopɛ gari bi atɔ blue kiosk bi anase store bi enchempo a bia ebe di pass obɛgya gari atɔ ɛma anka kanu yenim se ntɔkwasi anka mba de obi anfo mo wo ndwane no ɛmba de omu nan na omu kotoju na omu se ewiawia fom na omu wura ɛyɛ achempo omu omu yɛ de adwane agye ɛyɛ omu krankwa ma bia edi esi won kwanta ni de ndano anaju fachin endrane enanu de de amapene be na kasa kwanta kro na sense say dudona adwane afri e kro no mu na ba mo fo na de na agye ba yini mu ko pemu brebe na santi asa yi be ye adwuma na ntakwasa di na fa ntu ampa afra me no kasa yi amafo bebre efe phone so say ye peden obo omunya eye crash easter omo be ko omunya de ye ebia nkwanta na fa na se crash westa yehwe aben emomu na omuntu fi nkwanta because me ekoso no an edi enyane dodo na ma mbisa wo sesi na hoba monsem etisen e won nkwanta south sesi ahoba monsem na ekosen somebody then better can say that medication for reinforcement no mo free a voter for ababeka uti for India so o ma yiri baby a nambo mu na akwa say said the kru no so te no Bible for no entimi into on pete egu kru no yina no answer obuni nam principal streets no so and highways no so e just obi be di boni mbu a wan hwe na wakwakwata kufichire ba di ntini ebe ka chere mpenyifo no say for now na obi dey reinforcement ababeka on mo dada no e dey mo egu kru no for sometimes okay omo yo ma just say dia and they said the year reporting ko pun china eye memende na ebia emu agunti omo je omo sakwa ye ntini nkyere na ebesi Sunday and Monday boom and say for buying one something that makes my casa is say dia above form by more fun kwa na mbu na ebe stress and kabe ya omuma omu enwo kro no kaka amaje. All right nana meda wase kwsoafo wani edi achi ne bedu enre besa ba nchen aba abeji enchiremu ahodo ne ma yekoso ewo kwanta south. All right so that was so Yamani Boni Kingsbury Mamole dodo afre ne se nana Ken ena wote ne nka edi free nkwanta south ewo oti mantem ne montisika de free oba no no asumdwe ni nkwanta south sese emekese no Ghana na nkasa asumdwe ni baby ya o eh eden nipa ebufa so sa na amanfo rewura nre mu nti na chese nra ni mu so moto hwe omo so hefa na ombefa eno ne asem no nti ye bom pa ese mpenifo nko so anyira homambom ewon nkwanta south na mwana mentemo ase no eto entumentwa sika yenko yanim yanto akase bone so na Ministry of Interior eden sama betudwa echemu se na nka ebina dakita won sabosom ne de dikan ewon finpimienu ne aduonunum ni mu ananka ya afofida ewon man ni mu na so sese no mo de akwa efiada kuta won sabosom ne de toso nan ewon finpimienu ne aduonunum ni mu na ya de statement ebeto oja endrada echemu se yo mampani John Dramani Mahama adanedi afa eye executive instrument so asese no ometu afofida no ede akwa efiada eye kita won sabosom ne de toso eye enan ewa afiweye mu na ya de awukwada anomo pass eye holidays and commemorative days amendment bill ede ma afiweye ewa mrahebedwama no nam so ama na nka wasana abosom ne de toso nan anana Ghana de obi anim se eye founders day ewa man mu na so se de omode akọ eye ebobosom ne de toso aduonu ba ko eno eye Ghana mampani odikan eye osagefo Dr. Kwame Nkrumah ye na woda ana omode akọhye honum se na founders day
ɛwɔ ɔman yi mu nti sɛ deɛ Ghanafoɔ nyinaa ɛnhyɛ ne so sɛ ɛyɛ fiada kuta wɔn nsa bosom ne deɛ ɛtɔ so 9 ɛwɔ mfimfini 2025 no mu ana sɛ ɛyɛ afofida ɛwɔ ɔman nim na emom ɛnya ɛbenada ɛyɛ kuta wɔn nsa bosom ne da a edi kan sɛ Yankopɔn yɛ adom na nka benada ɛbɛyi afofida no mpanifoɔ apia ɛde akɔ akɔhyɛ ifiada wọ́n sɛ na nkasa ọmọ ayọ̀ ọmọ agye sɛ afofida bi yɛ ɛyɛ dwoada benada wukuada ne yawada ɔmo betu ahyɛ da de akɔhyɛ fiada mo fa nhyɛ yawada ne ntuo mu sa nkosi ɛyɛ ne Monday ne na kofitela home kakra ana ɔmo de akɔhyɛ fiada sɛ wonya ne sa nka opɛ ka me de ɔmo hyɛ sɛ kra fi dwoada ne kosi yanto akase ba sɛ yɛnyina krabo pere ma tam ne yɛnkɔ pie mu ɛwɔ bɔtwa no mpɔtem hɔ na meka sɛ no ɛnya de asomdwe ɛkɔs na ne nyina ne sɛ mpanifo mo ka biewom ene abusua ɛyɛ ni kweku ɛyɛ stud house fo a wɔn bɔtwa no fo de adesrɛ ɛto Ghana mampanin John Dramani Mahama ene ahoba moku a wɔn manga na mu sɛ wɔn fo wɔn nan fancy form efiri sɛ menteme ho ase ɛkɔ so ɛwɔ nsase ho ɛwɔ bɔtwa no mpɔtem a ɛnya de ɛkwankwa ne kram Jonathan Kweku ɛyɛ kasamafo ɛde mabusua yi ɛna wɔkyerɛ mu sɛ manso twa hodo ekoso botwan ne mpatem no amana no senti ahoba monsem ende ye enam ne senti no make sem puntudwuma de nya de bi koso kram e botwan no enne mpatem kram opani kwaku kasa mu ene wo kyerem sem campaign bi a wonum den onse da ne mo den a wo mu kyerem sem e yade a nipa bi a onu sufiri botwan na ene dia no wo ba begyam tententen anje se twintirinti e o mra manso twa hodo ekoso asemi da court no opani ena no tumi so ye de opɛ e mpatem no mo kyerem sem eba ne sa na de ahoba monsem to asen mo botwa ne mpatem ena ne senti empontodwuma so de make se no aba wonom tesa be dwonso aba kwakwai ebusua kwai esra o mampanin ena ifi so IGP na wo maka bia wom se o sra wo no mata manso twe hodo ekoso asasesem ho o botwa no mfom na mfati be ba ne sa na mpotodwuma ba ha dwenye pam ebusua kwai ekirem sem yan kan kirem penifon manim yasem fom na mfansi fom efiri se obi ntumi ntenase emfa mra mfa nhyɛ ne nsem enya de wɔpɛ wɔ mra sabia ma yɛtemu no emra ɛyɛ adwuma opanipa yɛ kasamafo ɛde ma ni kweku ɛyɛ efie a wɔnom abɔmɔden abɔ adwumaden yɛ paa wɔbɔtɔ ne mpɔtam akyirim sɛ wɔn sira da mente ho asenya de bɛbɔ mpuntu akɔso ne senti de adure de mpanifo wɔmɔden afɔ nam fancy fo fisa de akɔso no emo yɛn yɛ paa wɔde nsɛm sei ɛde te yɛn nsɛm training Elumatu Abubakar anim but currently, their cost any unscrupulous companies be about no more fire indiscriminately. To say, your person, your catch up by say, your streno, your two say, or intervene because their cost of Botano, any and Kasankasa, into your president, IGP, National Security, Attorney General, intervene my Interior Minister, but currently, case no court, but company tech, no channel home, no back as so not all tons as no case no cost if you come to be bagreti documents need land commission for akonavin of yes no and grant trauma director said they never bought any land in Botiano grantor into two stress before kebi mani your Ghana no kebi mai na asundwe embra secondly no SFO in foundries snakes arotech as for the Botiano stool into the cost deal with them. I funny I endorse us here. Currently, she cost into to stress and perform kabi money, kabi mine. The Any a wuti ye ayakasama for edema abusuaku a wonu medi ada wonu so eye ni kweku abusuafo na matan kwandwamo Botiano. No penipo kasa ye no ne den ede Jonathan kweku no ene kasa de ma wonom na wote ne nkan na mane boy no ye nsem twire ni Elumatu Abubakar dodo abonom la ne se hajia sweetness na dia mane boy ebesom yen Yanto akase bone so na Minister of Foreign Affairs ayo nyonyamfo Samuel Kudwoto Ablakwa ede nsem atogya echemu se aban a woso sese ne de yade omomo omani ada ho no mahwen so se niema mu ni na abeda di pefe na kuntabuo etimi akoso na enya ade akata hyehye ne proye ene mentime ho ase bia no omodi omo ho ebehye manaso mbema ho kwan ewo man yi mu
esan se omu hwe ma ya ade ampanifo bo omu modin ase eba katahyehe ne proye ne omu bu mmra so mbetimi adi omu hu dwuma ye papa na omu kire se nya ade so omu beji katahyehe ne proye atum e wo man mu na mpo omu de omu hu e de ahyemu na omu kire mu so omu kasa de afa contractor fa embassy ene eye Fred Quartins company a eno no omu ye mu hwehwemu ye esan sense mbisa pi wo hono ma ewo so omu bisa edifa eye company ni dwumadi a odi ho esan se wo hwe mission bi te se New York mission a eyade omu ne career services bi te se ye Fides ene UPS for ana ye dwuma ntinkrofo ebisa se ye Fred Quartins company no edem pa na ye soronko ewo omu ho ana omu chemu se ya ade omu hwe eye question na eba na enya ade a emre bia ana se omatimi aye contract bia ede ama wom na emo me ya ade a company no mama omu ye blank check omu hwe se omujumede na omudi no bibia betimi akoso ye no chirema eya contract no enya dia ministry no ama ho kwan se contract na ntimi enya adwuma ana mpo se eye meteme ho ase na so mu na agi atumbi akoso ewo ho no modern same say editudwa. Lack of internal financial and managerial control. We have provided Parliament with a full report of the fact-finding mission. And it is important to stress that the levels of corruption and naked conflict of interest which we unraveled, there was absolutely no way a responsible leadership unraveling, DLFM, discovering that kind of massive corruption, naked conflict of interest, and breach of our laws will refuse to act. Perhaps the former ambassador will have preferred that just as others refused to act for many, many years, even when this matter came to their attention, she will have preferred that we also look the other way and not take action. Her Excellency Haji Alima Mahama must know that this is a new era. It is a reset era. We do not condone corruption. We do not tolerate naked conflict of interest. And we will not look the other way. We will not become complicit, and we will not, by our dereliction, encourage such terrible conduct which destroys the hard-won reputation of this ministry and Ghana's. Eniya uti ye Minister of Foreign Affairs Nyonyam for Samuel Kujeto Ablakwa. Yanto akase bone so ene yegusu agina mu ewo nkrabo premier tem ne yenkopie mu ewo kura wo mense na mekese no municipal chief executive officer ede makura wo municipal assembly no eye Paul Afotekwe ede nsematudwa echiremu sem adehia mokoposo ekweyi nam empotem ho no aban eni abre pese otem achi pa no bo mochibam na mbo mode aya dwumaden eboa na nam amuyie no ne makwankan ede mamom odere sem se wode tudwa emra na wonom ayi amamre na mwa wa paya na mwa bie dwumedi ahodo mbo mode aye se be ya ye nuanom mbo mode ya potem ho no betumi akoposo akwakoyi na na betumi akonkan ede ama wonom na Paul Afotekwe kasemu ene wo kiremu sem mekese no aban gusu a oba dwumaden na etimi yaboa na adehia wonom ayekura wo mensene mu no omokwa poso akwakoyi na ma omo betumi adwo mo ye pa o kyem se aban gusu a otumi ama wonom eye outboard motors ni bia boa pa odwumade omudie no wonom ho etimi ha na wonom pam kura wo municipal assembly no ekiremu sem wonom ba koso ma omoka biewom mekire ye ocean project kana aka bom ahyase eye kyesene insese dwumade atumi aboa ma hoba monsem titiru efa hunidie no etumi akoso ye pa e wo mensinim matumi amade hye koyi nam no so matumi anya mensin na ho betumi ate na bom dwumade omudie no wonom ho etumi ha na wonom ye pam wasan so de nsema tudwa ekirem sem womekwa so aboa ma hoba monsem etumi akonkan ma bom dwumade omudie no omokwa poso kwa koyi nam a ekwansidie anase ohadu biara etumi akwakoto onom mensin ni kirem sem mekese no abanya krado sabisade na ehiasem biada adehia mokoposo ekwan na magana adehia so nya nampa wie no obekwa so ata o machi aboa ma de pa bia mope no wonomonsa etimi akam mensin ne sei yanka ncha adehia wonpote wonomosem abanya na from the senti asamba no su goso omam ka biewom ena nananom atren kodwa mpote wo nyina ne mahye badwafo bekwa so aboa ma mpotudwuma hodo mope no wamonsa ka e wo mensin de sem sei ede tudwa. These are items that we see
has put across in terms of its manifesto, the mechanisms through which our people can get their payments, the manner in which through the beneficiaries service elements, our people can get outbound modules they need to be able to do their work. And so the government is working around it very soon. I'm sure that the official folks themselves will attest that payments have already started coming. They mentioned that the quantities is an issue. And so surely working together with the member of parliament, we'll put it across to ensure that they get more than they already have. In the area of outbound modules, we will work closely with that agencies and ministries to ensure that people can also get outbound modules to be able to provide the trade. Also concerning the WAF, like I indicated during my address, the assembly working closely with the member of parliament. We've already captured that as one of medium-term development plan items. And so it makes it easy for the member of parliament to push it across at the highest level at cabinet to ensure that the WAF comes. They have expressed this concern over time, and we do appreciate it. Today, when you come here, many of the big vessels will go to places like Tema because of the absence of the WAF. And so we acknowledge and we recognize that it is a need we need to provide for them. And we will not rest on it. We will not rest on it. One of our biggest stakeholders continues to be our friends who live around here along the beach. That is why, if you would note, I also mentioned one of the key agenda items of the government as far as the research agenda is concerned, sanitation. Last week as an assembly, again working closely with the member of parliament, we began some major cleanup initiatives working together with Ocean Project Ghana, and we'll continue to collaborate with our stakeholders along the shore to ensure that we keep the area clean. One of the major things we've also been able to do is to ensure some stability on the ground here. Last 2 weeks, the area was a bit messier. The assembly working again closely with the member of parliament, we've leveled the area, some filling to ensure that an event like this can happen. And so more prosperity will come. It's an assurance I can give, because clearly we can see the footprints of the government in terms of readily responding to the needs of the people. Any I would see a mess in the cratchy at the Madishia, one ever crow up messing them. The day at the poor, a for tequi, na amanibwe, yen some training, elimatu. Abubakar, Adwoa Bonham Lane say, had just witnessed na diamanibwe, ever some way. Yantoa Kasiabone Sunian Bon Remu, Ewan Finfni Mantema, na a yatimem form was senior Brema and one patema, Ewa a Saint South District, Nimu Finfni Mantemu, Abetchre Niso Ediama, Edumaya Fomi, Nueti through a more a yam potemo, a young Mr. Collins, Adwoa Agyei Dodona, a friend and Nana too. Ene onyonya for Alessia Obakwa on a Dana Brosu group of companies ano e want to boa kese waye ede amawom akoshe se omokwan ye da eyem potemo no matimi aye ede amawom na yade asa kwan na ka wokoso amfutro pan nsuo to a wahu amane awie nso ba wahu amane e wo kwan ne so mabomode a etimi aye kwan ni nyina ede amawom na bra mo ne nsem twofo etwetwe common assembly member edema asinya brem lecture area eyon honorable Thomas Ayensu echemu se yedwumedi omadi die aso na ni ye papa sanso na ochemu ma kire odo ehumobro ne ahofama pa ede ama impuntu na wo se ekoso ewo mpotan mu ho na echemu se de omaye yi de omaye ade pa de ametimemfo mo ho no mesan se ama akwantuo aye kama ede ama wom ebe akuafo ni school nkola nso so a ometimi afa kwan ne so a omombre kra na ochemu se ye businessmen mienu nso mmomodin aso ometimi ahwe esan say omuhia nsuo nso ewo mpotem honom eno abeye oha kese pan ede amount nke be ya omomboa wom se ne be ya nsuo nso so no betimi anya bi ewo mpotem ho how many was I crank road the nsuo no eto ama se emergency bi ba yintimi case ntimi emfaso na the same time no main road itimi access to hospital na enka no be hwe na warda hu kwan faso na etia na enyes adia ka faso yi ti madam ready to this year no cancer na say sanitary bia bo may gbida ba e be any agbufu e say the homunum emranda da no mpa asamana committee ni omamunu transfer plan nti contribution na jira omamunu so say sanitary yemra yemitimi nya clinic road no say dia emergency biba enka na so the pay for bank police to the ultimate faso kwano so kura ti say bia
etam na de hwi besia ne de ko ni na yo hawa na e de breye nti so far ye de ni say ye ha no so betimi atwa odo ye hu so de ba no say emre pam no this wo so de e be ba don ye no ba hwe na otimi aboye de kan ye beda e be fa fidie so da nya brema no ni na ase because ye silver collection wo phone center so e na ejije kakra so ubia 10 city 5 city now be support here and na 2 awo pistia bogamai ono so support here and na wo individual nkofo so no so o ka ba o mo fa mo a fama ba isi ano o man mu no support and na 2 so support obebre wo no 1 yakwa koko yinkuru so na ya brown don so and na 2 dia high bebre abana ko mo sisi en menu ya ye pe sa road ya medina so yi sa hospital kwan ya obetimi egoma ye na de to so bi o so yi yensu sem ekuro so almost 3000 ewum by insu problem puma ye onya ye de fa abanpani for say bi o wo mwa bi na obetimi di aboa yensu sem wonya brim na ma enya brim etimi anya nsu abro so company omo so ombo abiribi ombe ye bi ma ye ba mu ewie Eni ya wuti ye eyo ni onyanfo Thomas ayenso ane na ye assembly member edema asin nyabrem eye electoral area na enu echi na timemfo ni bi so echesa mani agi ye papa esa nse ba na brosu group of companies ayade omoboa no ma hwese mpuntujuma betimi akoso e won potemo waye na ma bibiri wa hanum se oba oboa ekono mpuntu se bi ohonum na enya oboa ema eye si ekoni mpuntu dia na tuka na maya ida hanu se ekọ clinic hono enye se obi po yare na se omudi nipa na eba se nsu ata abo hono kwanya yare fon kwa bisa nso wo ko baby na wakofa onyama biaba ana wo ko baby o se onfa ka mesin kwa nso adamu ama wako ma wa se ye hwe brono a ewo enebere kumi hamo a baby wo ho a se obi eyare anase BBC na opesa wode car na ehyen ekoko mo a na ho ayedin yi pa obi nso wo ho mo baby ote se oto ade fufusu na enebere ma a omo akwantuo ma ya to nsafro mu dwumadie bia mu a omo eba abeboaye yempese bebugodi ebia na yaja obi atum na eno so akwafa asmabre nti ebusuafo a omo akwantu ma bibia ni eto nsade from omo boaye no yedom nyina ase ye be ka chempe ni boni se yedom ase se ye ka se hia machine ni boni amantwe anu anwo fom na omo ge punye se omo de machine de mani di na na tu woni na na abro so yesra mo a wodi ka ye bia maye yesra mo a nsama awuram ye bere onsuo hu pa yakwanye ye de apinfo e ko hospital enye ize maye yesra mo mmaboye na mo ye de aka na maye ye bere onsuo yesra mo na tu ni abro so de maye ni so motuni ya na abro so nti ne de tu manu ye hia mo a yesra mo a mo mo aye na mu ye mabo wodi na na tu na obere e bro stablo so ba jo me ka se so timi nka wa wo de chie wo fa obi bia raya da nkwa na mi kase dia we nya ye hu dia wadaruma esa na rob ye kwa na nye nanso wadaruma nti akọfa machi ana ma to kobeta omu ye adwuma de aboa sabe sa ma rob ma hu sa wodwen ye hu ye da was ndi wadaruma omu ano na ye da was omu ana mu so ene ya uti ye eyetimemfo mo eye nyabrema no wo eye mfimfini mantemu yemfiri mfimfini mantemu ne mfa ya ni fankyere mu ewa sante matanum na meka sei omo meka biewom awa sante mantemu abomaden akwa nkyerɛkyerɛ pa ma ne ma konkane titiriu ne wonom ewo abanyumam ena afin so mbomaden abo adwumaden sa hoba mmoku ahoto se kwa da betumi afa so ne ya boye ho ban na okun ya befa so ene ewiem sa kyerɛ ya abai no ebem kwa ya befa so di adwuma se be ya ahaw bi entumi yempa madwumade ekoso ewo bekwa ya no wo asante matanum na adwumade no ayade a African Foundation for Change for Climate Change and face to sustainable development na ba modern edisi wono maso a wono ne Environmental Protection Authority EPA for ka ho bia ni nyinada eka kwan ahodo a oman Ghana ye fast na atumi adapt ewiem sa kire ya akwe no de na ebeye ewiem se san se won to san won kwan ba fast betumi aboye ho ban ye de dwuma soronko a ohaw bi entimi ma awo manyim na mu kire mi sem
Eyadia Green Climate Aya Fund eka ho bia ne nyinada ehye United Nations Environment Program ase adwumade we ekwankan ye pam na nipa pina kopie mu bia bekwai Municipal Assembly Development Planning Unit ekobi mamo hwe nkuntabuo so na afin so eye kua ye adwumade so department ne kobi evisa so hwe omade ohwe omagana eye ye mense so mekire yipi ye kopie mu civil society eye organizations kopie mu na afin so ahomba mbokwa ahodo bi kopie adwumade ne mu ye de pasa no manam Namro Penipo no na executive director at the African Foundation for Climate Change and nothing so sustainable development no ne den the Mr. Francis afove kopie mu ne kasa na o kire mu se edu bia bia asabe ewe mu sesa won so sa ho afiri se na make se no enu a ye twa bebe yesi danse anya basa ka ho bi ne ewe mu sa kire na ha ye pa ne sent mu gusu cheche se bebe boa na ewe mu sa kire ya ba ne yesu be kan do be fa yen so a yetimedu dwuma kire mu se aka na wo mɔden asikua o na wo mre na nso ne ekwan do aka na yefa sikua na wo ye ne sa embo ne senti omogusu a kyerɛ sɛ betumi aboa na wiem sɛ kyerɛ aba no yetimi enya so foso dem sensei eto di ekase boanim ewiase nyina there's a step that has been taken to help adapt to climate change and there will be adaptation and there will be mitigation. Adaptation is aba na kwan be na befa so na yaye yenoma. For instance, wo dan yinu ultimi incident for then obey so patch baby a leak and mitigation is to say wo si dan na foforo because wo ska enti de meka say aban aba ne aban foforo ni nyina eye de ometimi aye other organizations to say AFCC as yenso ye de ebitimi aye na nkran so de ebitimi aye say ebesiki for more knowledge and information. Sometimes number be now to say a radio I can be a 5 year such right one. Nyabo 20 ko so betimi mesua BBF and na kwan ya faso ye noma kwan ya faso ye si ye dan utimi say obi si dan a baby a nsuo wo no asanso akosi dan wo na at the end of the day no na nsuo no aba betu sa no mo we nyina ye si ye fa kwan bi so na ye si hu kwan as I said earlier on baby a si ye no man 10 years ago si ya asesa na climate change affected this sustainable development goal. Sustainable development goal 2 zero hunger so yebeti akomso climate change hard in achieving this. Sustainable development goal 3 for instance good health and well-being say you better na say na yenya honti utim say climate change na the area crab be aba first nini some no we nyina ya dia ya hard nti say wutie me a ne meka ne say ewiem sachere na ba but here access to information ade aba guide you na why the obese we because the plan first year for 10 years ago the plan first year business near we 10 years ago see ya entisa if you on such right now access bibia entisa quarter way are developing it will help any awuti ye ono ena waye executive director at the African Foundation for Climate Change and Sustainable Development ne den ade Mr. Francis Afove na ne kwakura mo no ena mpanifo akopie mu ebi say Professor Thompson ano o panipo no obu adwumaden ewo Kwame Nkrumah University of Science and Technology na fenso Madam Sheila Roster Atta ono se municipal coordinating director ede mabekwa assembly ne kopie mu chirim se dwumade bebo apa ne senti obi amfa ne ho nhye na ewiem sa kiraye no emwa ye nyina se ya prepare yo ana yensiese yo ho a enema sesan no ebeba na ewiem sa kiraye beba na afide ye hu ye ne yo ho ti se enema esesa ewiem sa kiraye enkoso na ne chese wo se DLFM bi esi eche se ne be ya se sesan ana sa kiraye eba ye betumi atoa endwumedi a ewo se ye di no so ti na foto a ye mo ma ne se ewo so mo nyina adwo mo hye ewo so mo nyina esiesi wo mo ho ene kwan a ye fa so a ye ndwuma ye di ye dwa esoya na ewura ye be ye wodwom no na to agu ba bia kwa esisisi ye ngates ema ensuo etoto a entumi ema ensuo ni enkoyi eye foto na de ma wo mo nyina se omo so omo hwe omo surroundings ana se be bi omo diga be bi omo di omo dwuma di omo hwe ni nyina ye niema bi ti se indahyehyɛ nnua twa ni nyina breye insusanso ewo climate change enti ebetumi aboa yen ama ye de niama atoto akwan mu de a esese ye ne se twa yenua efi se wutwitwa enua na ewo bibia etumi ede ba fa climate
ni change no ho and sesan no ho nti edua bebre a reduce na emi nti se etwa nnua no nyinaa so fi ho no so a eno so sesan nti no yebetumi adua nnua anase wodua wotwa nnua na wadua de aka ho ade ba konsenso yebetumi aye ne se efidi a yesu generators a yesu a ye de fango egum no yebesusu na yen no tanso if say eno na de ade bi a efre no greenhouse gas eba eno no so ema climate change no eba intentam Eni a woti ye ya de shomo made akopiem kwaje nkyerkyere edifa ewiemu nsachiraye enhyehye so Professor Thompson ano NFA Madam Shira Rooster Ata na woti wono kana mane boyi yensem twireni Samuel Ofolibuaten na dia mane boyi edifra sentimental ebesom yewe ne nyina weesu ne yakenka madwen gine tew na yemfa ensomo na ma memfa ni se we fi piaka no kire mi se wo hwe live ya da so kire mi se 2028 ne MPP mu beba yate Kwadwo Asempa Furniture Works no kire mi so hwe live edi free eye Kwadwo Asempa Furniture Works edum Kumase na kasebe ne mo de pam santra kofi parliament kire mi se oh Ghana man ba ko pe enipa ye wo mi so na ya ba ko ani gisem na be Ghana yakopon nkoso amoye chidom we efri kofi parliament odi free agona bobi kuma apa Doraya Ajewa Agyei no ose oh ehun so mponi adwumade amobɔ ne amenhyira mo pa Sammy B ene Adwoa Agyei Sikapa no chem so hwe live edi free Christian village achimota no se DL news ne de emu ada pa sa no manam na yempian we kyara hwe kyerɛ nse ɔkya ye pa na kasebe mu ɔde na otie no hwe live na ye DJ Ghana man free so Botire station hɔ no Ghana fo nyine tie di kasebe ndi free ɔso my odayas no ma adwumade a yɛbɔ we nso fina na Ekuya mu aboaten na okire mu se oh Ablekuma Center no refer say in fact Ghana okire mu se PLC for na ntuma na matum no efa enyinam kane ho na enyo nti ebeya munya na omana nkasa yaso aye hyedada munya ekram we so free hammer dem na okire mu se DL news no eye live mata ekwemu odepa okire mu se eye ohwe live edi free eye MF eye police station yada senior yada sepam we so free Pedro ra na okire mu se in fact ohwe live edi free near police Kumase Tano so Kasben Johnson no chim se kasebe ne mo de pa ya da senior nya menka ho se won so awia wo hwe na kofi bua mien na awodai memfa ma adofo ne yenso so fi se ya bra no nyina akokra birthday way eko etiamao Preska Opare Asante uwo nungwa enne mpate me wafase ne ho ofepa na meka se ne wawie ne si train assign national service awie entienche bi obakwa aresabia ko bopane asagana fo ade hye nyina ya de enti me wafase a Wuden ede Preska Opare Asante Nyankopon mo de anu nhira Kofi pictures ahodo na aka no obetafre mesra wa da Preska nyame nhira opa ha na onye okese pa Nyankopon bo mo de mpege nani emfancho no onye okese na wa wuden no Nyankopon koso onye okese no mo ahode ni nimdi a bo mo den akwale sabia akwakwasa Ghana de hia wonom entia poya de enti wei eye happy birthday eko ediamao Preska Opare Asante a wo nu ngwa Yankopon tenanim emfa nkyere pa Kofi ensu nko emfama anti Rita Amoa wo edwoso aprade na sister Dufe na ose yanka nkyere so opwase papa anti sister a wodende anti Rita Amoa wo edwoso aprade Yankopon hiraw na onye okese pa ontenanim mfa nkyere na na ya wode na de pa bia wasase wesuo no ebi emma won san bramti happy birthday ekodi amawo anti Rita Amoa wo edwoso aprade efri sister Dufe eno ose yemfa woda kese we no na yemfa mo na Kofi yaso kra no winim se Nyankopon ya adoma bosuma wo me wofa ase baako wode mo wade ewo eye kum pese ewa santimetemum entime kese no eye Idris Jamfi enafi Joyce da pabusua eye Fatima Mahama na afi nso eye Hamidu Salam wa mu kire mu se Nyankopon ya adoma se de tie me wofa asifo ya wade pa wade ne be ye fe pam 29th of June 2025 tisikapa upo wumpo ubekobi boga kwejame ewo kumpese no wasante bantem tie nyina yekɔ location na maka cha no 29th June ye nyina yekɔ na boye ho made ma me wofa ase a ebusuako a edin da wono so Idris Jamfi ena fi Joyce da pa ena Fatima Mahama ena eye Hamidu Salam awade ne be fe pa nti munkwejame wate munkwejame anopa no nkro ne atenase na wadna akoso ye pa okumpese nti we de momode na awade ne momna bibia nya kama pa sika kasebone ye de asi emu semufo ne hwan Miss Mabel Enchi
Hwana de ko Facebook no so. Kofi Taylor. Ena hwana chichime free from adema yen. DJ Zigibi. DJ Zigibi. Ena no ma yesin Kwadwo Abesema wie na dia meje so atakwa Kwadwo krom. Twabe wo de hye konkron Nhyiraba Kwadwo Sammy bi ma hoteden ene ehunsuo mpone hemene. Adwoa Agyei Sikapa. Na hoteden ene Dum so Levi. Enche bia ba ko na aba no COVID Levi. Eno be ko sisi asa COVID Levi ne yentumi nkase yentua bio. Sisi asa asan ba bio. Na hwana si yentua COVID Levi. O yetua na de wunim se otua. Hwe wunim ti yetua pam. Enti yes so hwan na eba. Na Adwoa Silky. Achire mu hima. Enfifi mu hima. Enkecha hima. Radio mu yasa. Na afei Michael Jackson. Ena da ben. Na efiada. Enti ya den. Enkaidum. Radio no wa na aye den. Wa na otoy. Na Adwoa Silky na pam for tena se enye den. Nya odi abio. Wo de won saka wa so be ye hye. One hwan na eba. Sexy journalist. Ena afei. Kwame efum. Montena se eye ne ya modea. Esu no mesra mo hwere mam ye manu ansu. Musu e bechi mu dedua afiri sei. Na Adwoa bai on na pamfo e be ye esu no ho adwuma de asomfie ha. Enwom no so mo hwere mam monwom we ye na se firi se mumie radio no fanto DLFM. Ye be bonyom na firi am de amamo. Montena se na Adwoa Silky na pamfo. Mo na ma be somo so mpai. Wo nyina mo eni tia ade hye. Give us P capsules. Give it to me, babe.